donko 1 ena aponche abrewa wote aponche so na oko enu okohia asanhia yewe emrantie ni bi nso akwa hu bi na sesei crash no ofra ye no osu kire sa ade kyen ye no abone yare enti osurosu obewu wo se boys kohia wo krom ena wo ma pe ba bi atenatena ono nso ba bi otene ye new sat kakra enti wo ma no nom kakra tamaso ono ne nyonko baako ena omo ba wo mo ti obi eda mu hwe soma no omo ba street ni mu late kura wo ho enu omo hu se nipa bi edi omanim na nipa na edi wo omanim no o nhye da hu se nipa no ne nan si fom nenso nipa ne nante ena nante na wo nante no ase okoyo enti oka kire ne nyonko no se master akoya okoidie ase nye nipa frise ohwe ne nase a uhu enso hu se onante enti yehwenie afi wo se oka saasem no kire ne nyonko no eye beye seconds bi o na ye hwirum ase ade na twe wo mu ekwa ni mu kakra ombe hu preko pene se enipa na dasani a wo mu huru no wa ye tententi any light pole bi esi ho aye pe afei na se ne soro no aso light ashrei preko pe hwim wadane nsoro ma watuko wiem nti crash ni se omu gina ho di nipa ni onye nipa no omu ntumi ntu omu nan aso omu gina ho no ntumi bi ache omu omu ho ba wo omu ho so no kai usembo tukura amfa ne ho ene omu koduru fie na de eche ye no ne nwonko no ba ko yare ya wo ye no ho hwie ye no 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 tumi keka ne ho kakra no ba ko sunsumo odin chen ba se omra na omeka na mani hu na ohu ye enti sa asem no ebeba definitely ebeba efidie ya so ndikrache feel at home ate ye from say kwasi kasa memem very good akwasi pon ufri hen pacho mi free manso hen enkesu enkesu de wo manso side bay abole manso abole anyan kwanta ofa anyan kwanta manso kwanta ela manso kesu ebe abole biwa no very good oya adwuma bay kwasi pacho me wo santi good man oya mans oda so ya na wajai meye oye dia asem na ato kwasi entima waba yenim ha enewie asem ato me se na meye adwuma na mete machine so ye adwuma ntina me de me phone ato baabi machine be so roller utwi roller me pachan nti me pon adwuma na me fa phone no ti me hwe me so data na kire se me hu se obi aba me la ne so nti ho na me fa eyin na me flye nti me flye no o fa na oni me kasa na me se me hu wayi wo me phone so nti na mama flow unya miss call osa okay nti firi ho no da bia oni me ye free pa enya agro oba na woni me di nkomo a obeka se ebi kura me yere no na na se me bibi no why na ne wudi nkomo ge no nipa na ofre wo no hey nti menini ye free be me fan 7 month kula nti ho no na ode ne papa number ode me number ma ne papa nti ode ma na mine ne person of lem so na network ne nye nti ne apon adwuma se enwumre ye be fie na me hu message bi na me hwe na kire se papa na ya de ye fle ge ne papa no na me gina mi si form na me ne no e kasae ti me ne kasae no wase watemi Ghana me ne ba no ese na damfo ne me no ani mi free pa no wo fle me nti ewo ma ba week na papa ne fle me se ne ma me yale nti wonu nsu ni ha nti me momodena na me moa no na me se yo mate o kan sa na me je so se mate nti woni mi fle wo fle me da bia bi wo kula enwumere mada no kula na wa fre na me ne na kasa no se
ne maame yale nti yɛmfa no me mmɔmmɔdena sɛ ne ba no ɛde ne kɔ hospital nti me mmɔmmɔdena na mempɛ sika nyɛ dɛn ɛma wɔ mu na nyamboa na wɔfiri nsuo no so kɔ fie a ɔbɛsɛnde sika no ama me na mede atuatua ɛka no a ɔmu abɔ no hospital hɔ no nyinaa ade gɛ ne papa yɛ fisherman yɛ anaa oyi nam wɔ nsuo so wɔyɛ sheep mu adwuma tobo wonya miss call ɛna wofrɛyɛ na yɛ ɔbaa ɛna ne ɔbaa na fa adamfoɔ wɔ fon so ɛna ɔbaa no a wonna fa adamfoɔ wɔ fon so de ne wo namba ama ne papa ɛna ne papa so ɔyɛ di adwuma ne papa no sɛ ɔyɛ biewa no hwɛ ha kasa ha ne papa so ɔwɔ aburukyire country bɛyɛ America ɔwɔ America nti anytime bia papa ne me kasa anytime bia nti papa ne frɛ me ɔse ne mada nti apɔ no na me mmɔmmɔdena ne nsuo no so na wɔwɔ no wo sika biara ni ne hɔ nti wɔkɔ fie a na wɔbɛsɛnde sika no ama me na mede ahwɛ maame no na me sɛ waka ne saa mate nti hɔ no na mekɔpɛ sika nti biara mepɛ sika no biara na mafrɛ papa no na mabɔ no amanneɛ sɛ masei na ɔmo ɛgye ne hospital hɔ na wɔsɛ yɛ ne ɛfa sɛnde maame gye na mede asɛnde no saa afei deɛ na me yadeɛ no akɔ fam kakra nti na menya sika biara biem na ato sɛ wɔm bɛyi na firi hospital hɔ na menya sika biara biem na mefrɛ ne ba no sɛ sei na ɛkɔ menni sika biara biem nti na papa no nso mefrɛ no na mbɔɔ no amanneɛ na meka kyerɛ ne ba no na ne ba no sɛ ɛne wɔfrɛ ne papa nti wɔkaa so wɔfrɛ ne papa no ɛna mante ne wɔ mu nka biem nti mefrɛ man na ne phone ɛkɔ but obi amfa na mafrɛ ne ba no gye mefrɛ no nso a ɛkɔɔyɛ na wablɔko mela no afei maya mefrɛ papa no a wɔmfa no nti na mahunu sɛ kwase abuo na sɛ umu bɛbu me na sika no nso aduru sika kɛseɛ na magyegye nkɔfoɔ sika na menya sika nkotua afei na boys na nipa na mekɔgye umu sika na umu de police taataa me ɛna ne menya akwae na me ba Kumase ya na mefrɛ me maame na mebɔ na amanneɛ sisi na aba ɛna me de te aha ɛma me de ba aha sɛ monka bi ma me enti sesi a wadwane afiri madwane afiri manso nka su hɔ no wagyae owurola na wotwi no megyae na maba wɔf nti me wɔf ni nuri obi nso wɔ hɔ a menni hɔ a wɔbɛkɔ akɔ wisu ayi no machine no baabi ne a me party na mebɔ no ɔbɛkɔ akɔbɔ ama wo na maba aha na mede asɛm no bɛda mo no akwasi again no wo nim no da menim no okay memfa ne sɛ wanya miss call obaayɛ na wobɛfrɛɛ no nkɔmmɔ bɛyɛ ne wɔhyɛ aseɛ ne wodii nkɔmmɔ a ne medi yɛn de wɔne medi nkɔmmɔ bebree first day wabɛhu ne miss call ɛna wafrɛ wonni number no enti wonnim girl ne number ɛna girl no nso nim wo number anaasɛ onim kura a wafrɛ wo enti deɛ nkɔmmɔ naane ne diiɛ enti mebusaa ne sɛ mebaayɛ no mabɛhu miss call na ɔse nka wɔ no wɔfrɛ wɔ bi ɛna ɛbɛfrɛ me no ɛna enti firi hɔ no wɔne ma yɛ adamfoɔ anytime biara adamfoɔ kwan bɛn so adamfoɔ sɛ wɔfrɛ obi na abɛsi wo so enti ɔyɛ dɛn na ɔbɛyɛ adamfoɔ enti adamfoɔ ne sɛ anytime biara na ebia so ohia mmoa bi koraa sɛ ebia memmoa na koraa na no emu adamfoɔ na ma wɔfa me ɛmmoa bɛn no ohia sɛ boa na wotumi boa no ɛmmoa wɔhia no sɛ anyɛ mmoa ayɛ sɛ nkɔmmɔdidie no a yɛdie na nti firi hɔ no ɛkɔ nyina ayɛ sɛ wɔne ma kɔyɛ baako obi a wonnim no da ɔno nso frɛ obi na abɛsi wo so ɛwɔ fon so ɛna ne di nkɔmmɔ ɔka kyerɛ wo sɛ yɛfrɛ ne sɛ yɛfrɛ ne maame Janet a ɔka kyerɛ wo so ɔfrɛ wo firi he wɔse wɔfiri asenfosu maame Janet saa na ɔbɔ odin kyerɛ wo sɛ yɛfrɛ no nti me sika no koraa mesɛnde no nyinaa koraa mesɛnde se a yɛfrɛ no Janet deɛ Kumsen ne brɔfo dini no ɛdin a ɛkɔ so ɛyɛ Janet Kumsen saa nti papa no nso koraa nso bɔɔ ne dini ɔno nso yɛfrɛ no Mr. Kumsen saa
wasɛm wei deɛ bɛɛma okay enti wone ne di nkɔmmɔ wo se ne pɛ ka nyame so nokorɛ yɛbɛfrɛ no wo se ne pɛ gɛ no wo se ne pɛ wonka nkyerɛ ne sɛ ebi a w'ani gye wo ho ne ho nti ɔmmra na ɔmɛsra wo mekora mpo wɔka kyerɛ me sɛ yɛ ma wɔne ne nana na ɔne ne teɛ deɛ no wɔyale no maame no papa ne maame no ɛne koraa ne me kasa ne wɔse deɛ ma yɛ ama wɔ mu no nti yɛ na maba aba abɛsra wɔ mu na mese yo waka ne saa amate mɛpɛ da bi na maba abɛsra mo saa na meka kyerɛ no nse ne pɛ sɛ ebi a mepɛ na na sisi okay na nipa a wonim no ɛyɛ dɛ na otumi nya akokoduro ɛba bɛka kyerɛ wo sɛ ne nana yare enti ne papa mum ɛna ɛmfrɛ wo na ɔne wɔn kasa na pesika ɛfama no no wɔmfa nkɔhwɛ nana no sɛ papa na asɛm odi ka kan yɛn sɛ menhwɛ n'akyiri ma no na weni hwɛ n'akyi sɛ woyɛ busuani menye busuani enti hwɛ n'akyi sɛ sɛ ne ba na abɛhunu wɔ fon so ɛna ɔne na kasa enti wo no hwɛ n'akyi sɛ sɛ menhwɛ n'akyi ma no sɛ ne maame ɛyale no ne ba no na ɛte ne ho nti ɛkwan bia so a mɛfa so a mɛboa ne sɛ ebi a wɔni ha no nti sikasɛm mu a memmoa no no na nyamboa a wɔde sika no bɛyɛ dɛ ɛbɛsɛnde nti na ɔtɛse message nyinaa nti mama sage no nyinaa nso wɔ me phone yi so hana na ɛtɛ sɛ message nyinaa papa no ɛfiri he ɛfiri abrokyire hɔ no enti sɛ yɛ sika no a wode asɛnde gɛɛ no sɛ papa ne sɛ fama no ɔmfa nhwɛ ne maame no akoduru sɛ sika no yɛ 31600 31600 sika na magyegyeeɛ 300 million baako 10 million baako ɛna 6 million baako 31600 Ghana cedis ɛna wagyegye de asɛnde gɛɛ no Janet Kumsen no na wo sɛnde ne sɛnsɛn asɛ wɔ mu hia sɛ sika yɛmfɛ sika sie mmra na papa no aflɛ me anaa ne ba no aflɛ me sɛsie na dɔktafoɔ no so wɔ mu hia enti na wo sɛnde sɛnsɛn 3000 4000 5000 na de asɛnde wohwɛ papa no akyi ama no waa wo maame baabi a waduri sika kɛseɛ sɛ na de asɛnde wo maame wasɛnde ne 3000 da wasɛnde ne 4000 da asɛm yi si yɛ sɛ wo maame nso no wafrɛ nsa asɛm a atoo die bobɔ ba okay enti wo sɛnde saa sika no nyinaa de maa no no wama papa no a wo sɛ yɛfrɛ no Mr. Kumsen na ɛyɛ Janet Kumsen ne papa no ayɛ awɛ sɛ sika no akɔdu 31000 ɔkaa sɛ sɛe no wobɛtua de ama wo wɔkaa sɛ ɔbɛsɛnde bi 35000 aba na nka yɛtuatua ka no nyinaa wie a deɛ bɛka no na mede ama wɔ mu atɔ aduane no mu deɛ ɛno adidi ɛdeɛ paa na papa ne kaayɛ ma wonyaa mu gyidie sɛ wo nso bɛsɛnde sika de ama ne ba no ɔka kyerɛ me koraa sɛ mmoa bi a ɛfiri sɛ ɔde bɛboa m bia ɔde bɛboa me ɛdeɛ mmoa sɛ ɔbɛma me ɔde machine koraa mpo bɛfiri inside aba ɛdeɛ machine excavator koraa firi inside aba ama mahwɛ so koraa mpo ama no ɛna me sɛ waka ne saa mate enti ɛno na ɔde daadaa wo ɛna ɔkaa sɛ ɔde kaa koraa nso ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛka ho aba nti nke sɛ ne ba no wɔbɛdi kaa ma ne ba no wɔno wɔbɛfiri ɛhɔ bɛba nyamboa Christmas yi nti wɔba a ɔbɛma no saa mmerɛ na wɔpɛ sɛ ɔba Ghana na wɔnkɔ a wɔnkɔ bio na wama ne ba no akɔ akɔsi nanan wɔ hɔ ɛwɔ ship nim ama na akɔsi nanan wɔ abrokyire hɔ ɛndeɛ wanka adwuma a ɔbɛma ne ba no akɔyɛ deɛ ankyerɛ me enti ɔno papa ne ɔso ɔyɛ adwuma wɔ ship mu deɛ na ɔyɛ wɔ ship nim ɔno na pepa ship no driving mirror anim anaasɛ ɔyɛ dɛ ɔyɛ engineer ɛwɔ ship nim ɔno na ka saa asɛm ne kyerɛ hɔ enti no ɔfrɛ wo na de di nkɔmmɔ a wohu so wɔ abrokyire hɔ ɔfrɛ me na wani mi di nkɔmmɔ a me deɛ ne kasa an deɛ mete sɛ mehunu sɛ abrokyire hɔ na wɔwɔ ba saa na mehunu enti sɛ sika wei nyinaa na agyegye firi hɔ anom hɔ me nam fofoɔ hɔ
ɛna megye firi wɔ mu hɔ enti sese hwan nom na di posi tata we wacho mema boy baako na ɔde police tata me ɔpɛ wakyɛw ɔno ɔgye sɛ free ne hɔ ɛno 45 million 4500 wacho ɛna ɔso hia ne sika na ɔno kɔka man no ɛka kyerɛ ɛma me de phone ne koraa ma ne ɛbɔ otie message no nyinaa otie di message na papa ne send ma me na me ka kyerɛ nse enipa na ɔde sika na ma me no wɔse wɔn de ade akyi ohia sika ɔde yɛ na adwuma ɛna me ka kyerɛ man no na wɔse saa de a me nkɔ man na ɔde sika ne ma me ne hɔ na wontie na sɛm a wɔ send ne message no ama me mfa nkɔma no ntie ɛdeɛ na ɔsɛnde ma ɔde kɔma no message ɔde ma me no ɛna me yɛ me de ɛdeɛ ne wom me yi akyerɛ ɔde tobo wa ka de wom sɛ wa na akɔ boy ɛdeɛ ne wom kasa ne mu waka kyerɛ me sɛ sika no nyambo a obeduru fie a saa mela obeduru fie na yɛ mɛfa nse Ghana ha bɛ 10 to 11 nti ha no na ade asa nti wo mu hɔ na yɛ 5 to 6 na ade hɔ no nso ade akye nti sɛ ade asa no enipa no mintimi mfa sika ne nkɔma enipa na anadwo no nti kyerɛ anɔpa na mfa sika no nkɔma nipa no na anɔpa ne so no wɔde sende wo ma ade kɔ nti metie saa 11 hɔ na wɔka no mehwɛ ya a wa sika no wɔn sende ye no ana ɛma madwene ɛkɔ hɔ wadwene kɔ hen madwene ekosi so nti ade akye na meka kyerɛ boy ne sɛ papa ne mfa sika ne nsende wɔka sɛ 11 no ɔmfa nsende nti ɛma ne ma nti ma menhwɛ ekyire yi nhwɛ so ɔde ba anasa memfrɛ no kura na menhwɛ sɛ ɔde wɔkɔsende dia na mahunu sɛ wɔkɔsende but me frɛ na menya no what do you feel say pacho me 40 years 40 akwasi manso nka su hɔ na watena na ufiri baabi de kɔ hɔ ɛhɔ na watena ɛhɔ na ufiri ɛna ɛhɔ nso na watena enti sesei wadwane afiri nka so ti wo de da me ayɛ enti firi hɔ gɛ no de wonte ne nka bio mente ne nka bio ba me de me number no me frɛ na wɔde mato black sense nti number busy saa nti sɛ ebi meji obi phone sɛ me frɛ de ɛkɔ but wɔmfa nti bla bi kura wase o tentini bi na o mudi o mas o me de wɔgye number no wɔfrɛ wɔamfa nti wɔse enra ɛna nipa na gɛ na frɛ no sɛ wɔhu ne miss call na wɔse no wɔfrɛ obi na ɛma ne bɛfrɛ no nti na boy ne kura pɛ sɛ wɔfrɛ me nti wɔfrɛ me ane wɔnyame me ba ha no na asɛ me dum me phone no nti ne wɔnyame sesi ɔmo ade de ɔmo ka no ɔmo taatao me pa chwan ɔmo taatao na wonim sɛ saa asɛm wɔ yi a wo kan nyinaa no ɛyɛ buo ɛna ɔmo abu pa chwan no de mintimi ɔmo abu ɛyɛ buo ɔmo abu ɛyɛ azanfo ni bia enti sɛ wobɛka no korɛ paa ɛwɔ mu a gɛ no wonini mienu ɛpa asɛm baa mu sɛ wobɛka no korɛ paa ɛwɔ mu a me ansene pɛ na ɔno nso anka so ɔpɛ wo wano wankyerɛ bi wɔse dɔ a mede adɔ no sɛ maboa no paa ma ne nana aba nkwam no deɛ ɛno deɛ ɛkwan biaa so wɔbɛboa me ɔne ne papa no nyinaa asɛm a mu ka kyerɛ me no no ɛneɛ ɛyɛ buo na ɔmabu ɛyɛ azanfoɔ ɔma hyehyɛ adwuma ɛde asoa wo ɛna adiw nti ɛyɛ adwuma hyehyɛ sɛ yɛyɛ a wote yɛnim ha yi deɛ paa na ahia pɛ sɛ yɛnyɛ mfa ma wo sɛ mmoa mepɛ sɛ mehia sɛ mommoa me na mensa nka sika no na memfa nkɔtuatua ka no na me ho ntɔ me sɛ nipa dodoɔ sɛ na ade wɔ ka nipa 5 na mede wɔ ka 5 na yɛ a yɛka fraud ho asɛm bebrebe no yɛ a wonti bi
sa manfo bi tumi fa kwan bi so daada nipa dwene ebi kura tumi ye sister ni o London aburukyire me de nioma bi ba no omo de adiw obi nso tumi fra no aka mpacha odabe na me sabeka misika no adwuma na me koye ye no wan hweye nso na so akoye obi akoye adwuma na na kosia na de akosende no obi nso tumi fra no aka sa oba no oba school no watwahwe o ya agende na koto hospital say doctors reso omu hieska etumi ya ma oni obi kura akasa te se de oye doctor enti wo nya hwe se ge no eye pese ene ba mu ntima wutumi nya sa akokoduro ne se ne papa kura ne wakasa se hwe na chima no enti epe no a na adidi utrim se wo pege no na wahwe no enti na ma ugina mu se obeye sa ade no enti no wo de abu man senepe mansenepe kasa msenepe na mbwa mansenepe ai ya semo tifo ene kra dia asem no kra dia mi akra mi hu dia ze kra mi akra mi nsem musabiom wa ma brotherhood a elusu wa ma brotherhood elusu yiye no ene na wo se papa no yema no yima me na mintie na me ma oba ade nsemisa kwanya ewo sa asemwe ho na yen hwade nipa ma wani na ho adofo de ade hia mutie sesei wabodi se oyemomo ede ma nipa na edi eba no eye Janet Kumsen sa anso na ga ne bo kire ne se efre ni J enti se di kura eba no eye Janet Kumsen dia se wu tresi no a enye den ubetumi atresi nemom baabi a wowo ena tresi no bekire se ne wo ka se wo se me wa asinfosu enom ne de keken ka ho ne de eno kura de obetietie mu abehwe mu ano ne no nye ne kwan so enam ho baabi a oni ge no oni ni ye video call da oni na anye video call da okay obo o de ope so busa ndo busa no na mintie na mi ora bani nsan o mfie sei 40 okay sorry oba no no so o mfie sei ende me pa cha me musa no papa no na o se papa no so o mfie be sei papa no nso me musa no no o mo so o mo te fa hen papa ndi o so America na oba ne na no enso te so asimfosu no si de be nti no no o aburukyire no ma me yare na wa Ghana no obo ho bosia se akopɛ o nsuo so Matias ya na se anya eye da krope sa da na no wo nsuo so no nko na wose wo free nsuo ne so abefie wate se ne maame yare nsuo si de o woni sika bia ne Matias ya nti wo free nsuo ne so no ayede abefie Matias ya nti enti o send sika na mpre dodo sei na dodo sei ekoduru breben wani ba ho so sei aso mo ya abu no ekoduru emra mi hu so mo ya abu mi ne ye samra na Matias na akodi na adi be sei be me fa ne be week wo sha ase send sika no na adi be week me fa nse na edi how many minutes how many hours how many days na no fro so wonye sika foforo ebi wo ho na be 3 days na 2 days sika no o send ma no o kai a ne dodo na be sei empre dodo sei empre dodo no na be say 6 days na 6 times be say send no be 6 times say ne be bro na awotwe no say me fan say 3 na o send ma na 3 days time no asan send sa 6 times say ne be bro you know because 2 times we send in 3 days you cry na 6 days and you say we send in 6 times there na say ebi wo ho a men send ne kese bi wa be 2 Matias you say we send it to us be na otwe mienu ana na otwe miensa ansa na wani ba wo so no enya na otwe ndi sa abre ni nyina na so oda so tinsuo no so a o ma fie o ba fie sa na no ka kire o se na otwe ni nyina oda so tifie atinsuo ni so afi ne no o ba fie na no wase oni obia obebo no bosia oni nua oni busuani bia eje se wo a wo mu nimu wo da
na ya frɛ wo da koro no kora long line ene besi wo so no na wonko ana na obetumi abɔ no buzia no ɔse woni edua bia wɔ ɛka wɔ no no nti wo no wɔba fie na wɔbɛ first ka yɛ den abɛsɛnde ama yɛde ahwɛ ne maame no nti na ɔtwe ase na ɔtwe mienu nyina na ɔda so tinsuo no so na onya ma afie sɛ saa mera na sikasɛm no ɛkɔ so ndeɛ na ɛnyɛ na ɔtwe mienu mɛfa nsɛ 1 week saa week ne mu nti saa week ni nyina na ɔma afie obi a ne maame yare ya obɛpɛ sika sɛnde no Monday ne no ɔba fie Monday ne na ɔso ɔba fie nti Monday ne ɔba fie wie no na afei de ɔfrɛ no a wɔmfa no afei de ɔfrɛ no a wɔsɛ wɔnam fa koraa bio nti saa berɛ a wɔyɛ wɔ nsuo so no na adwen biara ama wo tirim sɛ wɔde videos bi brɛ me videos brɛ wo ama ahu sɛ wɔyɛ adwuma wɔ nsuo no so ampa yɛ ne picture wɔ mu ne video wɔ mu wode yɛyi ayi no ma me nua no yɛyi no ɛma no ye voice ne ma no enti wotie ne voice na ahwɛ a no wanyini ɔho wotie voice ne dia papa panimu bɛ wosusu na nka bɛ ma no bɛ mfie sɛ wotie ne voice na mfa no bɛ etima ma no bɛ 50 going wohwɛ ne kasa no a okay sɛ ada bi a wɔne wɔ kasa sɛ ne wasi aboa no deɛ ne baba no kɔ ne bɛ ma aware ɛno deɛ wanka bibi saa wanka awadeɛ no ansi so wɔde bɛ ma no aware na wadwen bi saa sɛ we deɛ bɔga ba deɛ emire bi du na sɛ nea yɛyɛ adamfo yi deɛ sɛ yɛyɛ a obetumi obebu awe ɛmoa na me fi sɛ obetumi de aboa me ayɛ sɛ bi a obɛba abɛfa me ana sɛ ebi a wɔde kaa na bibi bɛba sɛ nneɛma bɛba ne sɛ abɛsiw so fi sɛ wama wate aseɛ sɛ wɔni abusua biara ɔbɔ maame nyɛ biribi mmoa wo kakra wɔ ha owura yi number mepamkyɛw atiefoɔ ne ade hyɛ nkɔmmɔ a yɛdie yi sɛbesɛbe ɛyɛ mmoa mu nti ɛna yɛdi saa nkɔmmɔ yi enti wa ebi a wowɔ mmoa biara bɛtumi de aboa yɛn in ada sɛ yɛn nsa ɛbɛka saa nkurɔfoɔ yi ɛna wobɛtumi aboa yɛn wɔ saa kwan ne so awie ma mo akwanya sɛ wobɛtumi de wo voice note nso ɛde abrɛ yɛn bibi yɛyɛ ni na ni mu aba bɛyɛ yi bi na ifiri so no fama no mi ntu betumi de voice note enso de amane yɛn ɛwɔ yɛ fidie yi so na yabɔ ɛde ama wo WhatsApp voice note wo asɛm na make yi na number wo de WhatsApp voice note ni bɛfa so no ɛyɛ asɛm bɛba de before number no ɛyɛ 0536 22 2554 0536 22 0536 22 2554 or the WhatsApp voice note no ɛfa so ɛma yɛ ne a mɛgye na mepɛsɛ mehunu nkɔmmɔ a akɔ so between owura yi ɛne saa Mr. Kumsen krono na wohwɛ ɔnom yɛnu chat ni mu a 2023 anaasɛ 24 ya na mmom saa WhatsApp number wei ɛyɛ papa ne number no phone number from United States business account joined in October 2023 na kyɛ sɛ bra nipa ne hyɛ aseɛ ɛde saa number wei ɛba WhatsApp ne so na ɔde bi a business account ɛyɛ October 2023 first message ɛno ayɛ hello son te sɛ hello meba good day this is Nana Ochre nie Janet papa ya wo USA ɛna ɔde mfonyini bi papa panyini ni mu odu kakra de enti a memfa mfonyini ne ntoso ne sɛ saa nkɔfoɔ no ɔnom ya azanti otumi wia obi Peter obi photo no ɔde ayɛ sɛ yɛ ɔno ne deɛ enti wo kwa akɔhwo obɛhwɛ na nyɛ ɔno ni photo
na emom obi de no akwa akokope e de abrɛw November 13th 2024 ya November ya o ɛna ɔmo hyɛ ase ne krachi enya contact ya 31,600 Ghana cedis ɔno nso asɛnde de ama wɔ mo no enti first voice note ya saa nipa ye de ma krachi muntie bi ɛwɔ afidie yi so na monso munhunu de ɛbɛteɛ nzio Janet papa ni Mr. Kumsi ni pese me ne wonde nkomo kakre sans abofra kan ho asem e de akire ni ti ote me nka na wa mama te wo ka me ba opo Janet papa ni why ka safi America me papa chao mon sign entie first enkomo ne kra wodi emuntie nkomo edi kan first audio ya wo ye de ba krachi mun sentie na munhu de America ho asem no me ba Janet papa ni Mr. Kumsi ni pese me ne wonde nkomo kakre sans abofra kan ho asem e de akire ni ti ote me nka na wa mama te wo ka me ba opo Janet papa ni why ka safi America okay in the first voice ya Mr. Kumsi no e de sende krachi wi eno no na che se oni Janet no edi nkomo bi owura enkomo secret bi wo ha edi nkanka kire se bepie na what's Janet pe enti di enkomo na Janet ni di ye e fa wo ho enkomo a oni mi di ye no ndi o ma di enkomo na Janet ni di fa wo ho wo sere me 1.2 na me de ma no ena o ma me ne na nkasa ase nyame nhira me boa me de aboa no enu nti na papa ne say okay enti adofo ahyase of the ebuo eno no afei yanhwe voice note a owura yi so de call ye ma o mu hunu say kai akwa yi wo da fidie ni mu mientie first why da good evening I want to say da matewonka ofre me mentimemfa matewonka me huye pa na nso huye me dawase pa se wakai me na mami je so ya mama tewonka da me dawase nyame nshiraw pa se wati makai me minso me kai pa na mami jenti me dawase pa nyame nshiraw se wati wa pemasem pa me dawase matewonka ntinyamboa tama ubenya umele biano minso me wo mama matewonka enam oba mamiji sunti srew adawroma minibi timo obi ofrize odi beboa me ebeyi bia na odi aboa me na menso di onsu frize wuhie bia se mebo bia no nso me de beboa wo ama yi atoyi ama bia nso ho ato no ya enna o maame bompai pa maame nyame nhyira no onto ne nkwam na onye nche oh enra manage papa se abrowa tini bompai pa kasie pa maame okura me be wi ase ni hu se obi abompai maame kasie si da midanase nyame onto ne nkwam na onyini nche okay die di kan bi no onyini nche na che se krachi ya epia ne hu hyemba o
papa ne reply ya ode koma owura no after eno no no answer ne phone ya baba na smart news network ni hadu ti uje na mpa chele na miso ni visitor party na seneti biara me pese na no ndi nkomo kakra emu media say nti na kasa nto sa di nchino no fre se we active no fre na yeti me edi nkomo kakra oti beba na minka musumate nkapa okay hey otumi ya akra di video worship wasandi worship mu video hey obo no abusa wasem na wie akrai no abusa wie oh de ye bobo we na ba ku bi man de wa enyamai zao wetie bia o ba ku bi se na wa ye wo share ne bo so odisika ne ba no ne nyina se onyamoy de okobo kire akwa ba ko no se no kura nyina wo fa no mame you know mame yes I no you mame na mo fa ayi ayi mu ayi no your friend said de na mu nsuo so ship bu video no hey enkofu e ka so me hihye adwuma tia wa ho ye kan ho adofo ebuo ho se obi hihye adwuma to susu obebu a wa anye careful a wo wiase nyina obemu abrabo abesi square 0 ya wo ye ho hwea enyeyi ye kan ni sei krachi amanfo bosen a wakogyeje na ode akwa sankofo wi nya asem ketwa sisi ye kasa ye o amanfo zika ya wakogyeje sese wontumi na fie wadwane afiri manso ho ene ode da mantwea wukumase a so wo hu se ne ete no ti ye kan ze bia wo de afei no omo de startel menka so wanya ge me I suspect pa say owura wei oni jay no edi nkomo ka kire ni se ope no na ni gene ho obe ware no enya nwanwa e ho no ombe hu se hai akwa na tom woyemugu wunya tom sanso de a se wo de pa oba wo mo so be hihya wa hu se atọ so we wanya ne nana o ka nana na hira wo wana ka kire o se nana o hira wani age papa da o mami ase mami ye hu se odem se wo pene ba okay moma ye ntie de oba ade e ka no na menhwe se so kra wo ye ni na wo so nya sam ketwa okay hello meba papa wati say ofa akaka krama me fie na obete me nka send ya maji information say ya ble wa no ba basa say o mo nhwe no na ontumi nko fie say kanala kese na yegina na yabo ti mesra o say obi biala a one na kasa no obema wetie me record na masra ni say sisi ade ya ben krom fa me video ne kire no se wo fa ma ben krom na nche kura obete menka nto se wo mboga na be 11 o'clock ahomachi no na ha be 5 to 6 nti metiemi asa ne dia to so na mom kire ne se wo sere no ebia ne sample anka ne yimbiri ya okira na pa no ko de be ma no wo de ebeba wo ho eyimbiri se ne meka no so be ka ne yimbiri na mom na dwesu amede ya de obetumi di bisika akoma ne ebia no pa ti o de kakre bi ode be ka hu bi ama ye hu si hu ode be si hu bi ano ama ye hu na ye hu se na be ye no ba pa baba ma e ba sa pa ma e ba sa ti o de ma mente wo ka ma mente wo ka gusu kula e pesika enti krache sani ya papa yi ka sei wa hu se fake bi awum sani ya wo ka sei wa hu fake bi a
Monfa video na or the Sunday cratchy we say a hoya sheep muno. Monfa ni nyina bi mfa ntotoso na etifo inye bihwe. Adofo ne ade hye we ya nioma bi no mo a etumi koso. Say wo se de pa ne hiawo kan de hiawo na minti. Kagu ha. Say wo hu so o mabu. Me pa chan. Kasa. Tidi amwa na ohia. Tiefo mo amena mi hu baabi a wo mo nka me sanka wo mo. Janet no de ni photo sende o. Pa chan de ni photo sende. Wa my brotherhood wani mu agu ase. Munji Janet ni nsu photo na me nsanhwe. Monsanyi Janet ni nsu photo na me nsanhwe. Etiefo wo de mesrɛ mo moma mi ntwa me hutia wa bi. Me ya ade bi sisi ye na mo amunti. Me sen ba sisi ya. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And the one so woye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie dumienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Dr. Time Daso. Minya udenie. Woye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Medimo for Herbal Clinic. Asani nyina. Medima for Herbal Clinic. Dr. Tam Daso. Me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no. De be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otumi sa ntem kra no awo nso otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam Daso ebehwe wo a charge no kra wo nyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagine sika enam so wagine hudie nti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru horma wo ma woduro 5 days na hyase pagya no mu ebe pagya no mu a kosi se wankasa sansa wo pɛ no na fe wogya duro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye nkokokra Medimo for Herbal Clinic Dr. Time Daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Medimo for Herbal Clinic Udima for no wa. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Rofokasa akane mampani John Mahama eka no nyina ene se COVID-19 na ebae no
ama wiase nyinaa yɛ a Ghana so ɛka ho ayɛ den yi na ama ɔman biara sikasɛm ayɛ basaa amemu ayɛ den. Nanso campaign yi duru deɛ wadana no wɔsi MPP foɔ na asɛe economy abato ho faso ɛna wɔpaana moma yenyi ɔkandini a odi no pre to abama NPP to abama number 1 to abama Bawumia. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa ka me kire wo na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free chese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Chale afia batu idie majia ye bebre pa o mi hu de meto amane mpo I don't know who the beto amano we maintain policy ba kwa mama se odi beba afen so NDC ba ye be bia ndwuma keten me pese branch executive na de omo ho bejim se yankoko na opese o hwe a poultry farm ketu ebi ne ama akoko buo no ne ton kokoko na ma ne ama eduane a wo de beto eduane ama sika wo de beto eduane ama na don't know mo sere onua nyanto boase enti wenti na papa ne se yento abama no aba papa no onsesan ye kra dada noa mudie ma yentie policy ba ko a Dr. Bawumia e wo ma ye mabunu no me pese mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya no nko wo so be bank ama nwuma nkuma se ne be ye omo so betime bi omo nwuma na ma fa ye mabunu no osan so se obema ya to ade enne na ye tua ne kakra eno ne credit scoring system no sa enya no nko ma san just oba konka ho osan so se odi ade a ye frɛ no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nwuma no mu bie no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abato no minim de meto ama no Dr. Bawumia wa na meto ama anio bold solutions na Dr. Bawumia say odi ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masesa ma adwen sisi ade enya ade a meto ama JDM bio the bold solutions man no onno na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we de Dr. Bawumia vote no yemfa ncheche ende therefore de yemfa cheche vote Dr. Bawumia number 1 on the ballot. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti.
Okay, out of 4 yɛda se yɛkɔ yɛ ayaba na deɛ nti a ɛma me dan me ho kakra no saa adeɛ wei ho sɛ wɔn mu didi amanfoɔ o amanfoɔ pictures any voices a wɔn mu asɛnde de ama yɛn the same scam strategy ya wɔn mu de di amanfoɔ ya wɔn mu push pictures ɛnom ne adeɛ ba no ba sɛ wohwɛ a emfonyini a ɔno mu yusuo no ɛyɛ saa mfonyini korɔ na ɔno mu de adese nso ɛkasa abrewa strategy na nana no yare but ɛyɛ mranteɛ youth nkanka ɛna ɔm didi wɔ mo kyerɛ sɛ ɔba afrɛw ɔba ne wakasa yɛhu sesese mo pɛ adeɛ no mo pɛ dodo enti yɛde adeɛ no a na bɛdaadaa madwene ne yɛde abu mo owura wo sɛ gɛ de pɛ gɛ ne ka kyerɛ wo so ɔpɛ wo na wansɛnde nufu ama wo deɛ nti na ɔsɛnde nufu ama wo ɔka kyerɛ me sɛ ɔsɛnde pictures ama me nti ya me nso mensɛnde ne pictures me nso me deɛ ma no deɛ nti na nufu wɔ mu sɛ pɛ asɛm nka ho a sɛ nufu ka ho nufu nka ho enufu ka ho ana enufu nka ho atadeɛ no si bi o si bi ɛhyɛ enufu ka ho ana enufu nka ho mo ana ya na mo pɛ mwana mope mepa mo kyɛw meboa enipa binom a sɛbesɛbe krachi de zeze ye ya ye ka sɛ ato no ye bu no eyebuo o ma bu no ba wuni mare ho sɛm a ya na san wom enka de wei kwan a ye bɛfa so a ye bɛ track no eye easy but obɛyɛ no processes bi a ye de begu anim ɛna koyesei enti koyese ne nkoa no wa bambebu no aka se wagyae amanaka koyese ko police station wa ko report ye kwa akoka kire o sa afe na court koyese meanwhile yetumi aye Ghana card ye no ne ye registration eno ne ye mobile money nipa no oboni di Janet ena de kire krachi wei kumsen o sende momo naba no Janet kumsen no na aba abeka ho enti no ane se ye tracke ye kɔ baabi a ebia nipa no ye betumi atracke ahunu baabi a wo hwɛ baabi a nipa ogina ye kɔ wɔ Ghana ebia no se ye ka se ye tracke wa ye hu hwɛ ye hu enti dia waka so wɔ ayimu no ship mu no sa ship ni mu anso na wohwɛ videos any pictures abi beba ye ni mu no a the same thing ebi no kora de won mutumi twa scanner yakotwa nipa nyina sa de sende wo e ma hu how seriousness etie me pa chawo so no obi di sa nkobo we bi a jai asem beba da bi ye de bie wani okay ebra wo mo se abrewa no eda hospital enti omo de picture SND krachi so almost send o picture no almost say Abrewanda hospital no okay monfa no nto so emfa mame me pa chaw bra Facebook ne so ana bra YouTube ne so na the other ho ikura na wo mkotwa no e de ne ba ye wanhu se eye nipa na ye di nka ne video ne ba ikura na ye be ma wanhu wanhu sa wanhwe we wan send we de ma picture we wan send de ma me bam cha momra ye Facebook ne so mo a wo de saa de ne bia di mu no e bia wo ye ka we ka se o video manya me ge enye ono a behwehwe se pictures ne ya send bia ma da wo behu we wan send ma wo wura pacha ge na send e bai ge na send we ma okay ko fisa ko ba bi foforo ko Facebook mame o kono na me ka ho asem de ode beto so na me ka ho asem we nso we no understand we no say ye kwa akoye ne den say ye de ne kwahye machine bibi abagina na koma ho je fi nti ye de ne kwahye machine ne atwe enti saa day no omo di we send o no send is ka say saa day no na me send o send say me di ka send 27 million
o send 27 million the picture we chire o no de na ka o ma akopɛ 27 million de send day omu edine share machine ma omoje 5400 ntina sika eni ho sika na wo ho aye 27 million enti hu se picture we no e mobo are ho ba bi aduro ne mu aye den enti na ma akɔ send 27 unya free hin na kɔ send day kasa wanim kasa mema me pa cha me kwaje ni obi ho bosia okoi wo kan de na kire nipa na ade bo obesia no me ka kire ne se me madam fu bi ne maame yale den no se memoa no nti sika no wo se nyambo a omude beba nti membi na memfa ema no na omude ba na ma betua e de ama na akɔje 27 million na ade sende ye okay afa Kofi San to aso kɔ okɔ na me ka ho asɛm na me busa ne ho asɛm we nso wa mo na de sende o we ndie na nyanyami kɔ foforo kɔ de ye krachi we de ambulance we wa mo na twa ma o mo ka kire o say ye de na ambulance we wa mo de sende o say fusu ho no hospital o mo transfer de na kɔ Cape Coast nti ambulance no mo de ni tumu sa da ne nso wa mo de ambulance ne sende o no ko pace ka say ne sende e ma mfa sika nsende inchire ya omukoduru ho wie no na midi sika sende wo mu na adiscan sende o mo na oka kire o se o wa asinfosu me pa chan but ambulance wan hwe ho anhu se enya asinfosu fo ambulance obi o wa asinfosu ne ye de ni ko Cape Coast adenti no wo ko use ambulance ya mpa cha onye agoteme enegu ho Volta region for ambulance eno de sende o wan hwe sa de no wan hwe okay wan hwe to asomame we nso enuro na omu kwaje ye no na wode sende me satam o sendis ka say ansa na omode kwaje sa enuro we sa we na omu ye no de me 1000 na msende koy enu twa we bre o se eyenu ebe ye den na ama wo mo omu di nsuo nyina si ni so ema otwa ni nyina ebai to asomame songo enti aha nso ye hen aha no se picture we were the sende mpacho we yifri so ansa yifri so aha o de mempede animu ba because we no eyazafo omo kokope obi a video eno omo de ye enti wanhwe ya ubehwem no obi video na ade atoso they can walk into any hospital Ghana ha no etode bia ya na ye ka security ho asem me kwa akosra enso bia no oye video obe video ne nsa beka ne nsa ka ye no no di sebe ensemfo enti so de beto so kra na so obetumi akata animu no e de amame a eya amani beje ho pa very good afi kode your person de to so na afi yenka ho asem we so ye de we no kan de na fa ho kire o kan de na fa ho kire o we ni nyina na me send 1000 no mu di say nuru ne bae enu na ye koje ye no na send we de ma ye de bae o de nanka wo ye sa de we e de aboa nipa meboa nanka wo ye na bi asemwa bi wo ba bi a papa ne nso de beboa wa nanka o de aboa wo e na abewie o sei wate wo ho asese o mabu obi kura nso asan send me photo bi say eduro na Kofi udi nkan de to so no eduro ba ku bi na ase ye twe won we nya 2017 ego we enti enya wo na wa ma wani ana ho e won nioma bi mu me ase yes ana man hwe me hu picture na amama nhwe e ho no kura because 2017 say afi de wo 2017 no October 2017 ni nyina wani amaso wani amaso wani ba so anka abebusa ho question kamene nke mebusa no ye akwasi sisi amanfu sikawo okay mate Sunday Fatah was I think you are not being fair to the man. You are accusing him wrongly. Meba. Ora unim dia wo kan ya mentro e wo me comment section ase. Wate. Dia ye kan no
enye so fiti preko pa na wo fa phone se wo type message di aba the American tie the American no mesrew afidie ya ye di nkomoyi what is obi accuse obi eya send your offer phone a wo person tap na de ba be serious when it comes to say wo comment e wo ba bia ya be serious me mpesa de no oba de chia me brem na afei de owo na opese oka no ka na amanfo nso adwenkyere obode aba no me nso memo e wo ha akra yanchia yetiefo nyina na krachi kafra ebitimedi obi owo ahumobro bia no saa niema we etasi sebe unye obi a owo ahumobro anka obi a unim ne danka onya wadwen se mpo obesendi sika ede amano nemom ifri adwenpa ene ahumobro awo nti na akowie senia wawie enti amane ha obebre se abanisa yenso odi abeda ye ne yebetumi bia sesa enkrofo we no yebenya wonom na yetu ase kura edi afiri honom edi ama enti sabri yebedi ho adwuma enti ye ne ayetie adesua ba ko ana mienu a mepese ye fafiri mo ne se ebre bia ye ma yani na ho so ne obi kasa na wo hya ase obi kura nso de on de wa send 48,480 million ono ya je no de ya je no ono wo kuma se ya o and was sending on the far bank street 48,000 480 million obi de no ha enkofu no mu bu amanfo na ni nyina no ho onim arehosem be ma bia wo short for eyoba be ma bia hwe se ye we dia menka be ma bia short for eyoba enti se wan hweye na se oba kase obemia scam pa master you lie bad send ye beje no when so 48,480 million o currency to asobo ade ba ko ampese ye hye ne nso ewo obi a woni ne bekasa na obeye ne ho se obe change ne hweni ye wa ya za ai won de wa hunti na aba ne santi wa wutie ye no enipa bia woni ne kasa na asa ne ne change a chene nso obonse obi a wo sua obi kasa na asa opese wo sesa ne no ni wure fi ne ho obonse aba ne normal afa obunu se wasan ayesei so ahunu enti bire bia woni obi be kasa de hwe akonfo ene ayifo mo ba TV so ene ho ahwan ni nyina wo ba no waye ne ho sesa bi obi a ontitwi na wo kasa bia ase sebe yenuanum sirimfo o ma ba afi no pese o ka twi no we se ni kasa o pese o ye ma hunu se ase ni twi no ho nte papa ene o kasa so woni minim o kasa de minim me se me o bi wa fa se da se pa se wa dre me atomu me se bonse entibre bia no an se ni ma bi nsu se dia ena emfa obi ehu mobro moa no baako mienu miensa krachi wo behwa ehyaase no ehyaase ketua bi sika odi kaade ma na oda was na ezai 1.2 120 cedis ene de no enti ende ofa say just yi meba o you are trying something to see something. You are trying something to see something. 1 or 2. Yeah, shade. On foul. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Please try again later. Mema boy yabo bo number na. Ge na ye friend no Janet Kumsen no. No yes amumu no. Ekusi so de man no mema na bobo. Na metiefo aye ne ho adwuma e de amame. Oba de. Akra enti se enipa bia wa amwani ana ho na wanhye niema bi nso osra obaako osra omienu ahunu se odi ho yi kwan wunini nshi aida
wonim no da wonim no kura de ya na yesoronko kakra obi nso de odi ama misisi a wasende 14,140 je say dey asa affordable no ye kwa yanim nko a we de na ye 31,000 eni enya 48 je say ye do say 14,000 and you are you free ano na ye do be say for beba o de to aso for beba enti ma wani na ho se de me ka no se wa ma wani ana ho na enipa na ba komienu hwehwe se wo de ne be hia na obehu no ansa na waje adi anya saade a ene omo de hwa yi kwan no we prane na omatenase na omahyehe omo me ensa nyina aya adwuma kro ana we ka sei na obi eka krachi de oso woni onim se wanya abrewa ma na hira no abrewa hira nso de ya na tumi ni ayi wom kankan se oda ne yale kete so saa na wonde onim no o na so bekom na ye ababa wa wono tese bia 30 years kura wonyaye saa dwumadi mpanifo no se ye anum se ye ni adaje a na we kura saa techniques ne kura ye nim se ye phone ye se ye ni wede na hello at say na ye ko endi efiri saa 40 years 50 years e ko ni na we omo nka ho ye from 17 years ya e ko pin be se 30 years obo yetumi nya mpanyini bone nso mo omo ka ho oh ebi wo ho omo tumi nya bi fra ebi wo ho omo tumi nya bi fra na no enkwada ne na dɔɔso nkwada na hye adwuma na omo de we mu no ata akiri so no aha ba mpanifo ne no so we se obosie ye hwemu ani nya omo che wo mo a obosie nkwada nkitikiti bi nkwada nkitikiti bi na ye saa enti ye ma ye ni na ho de ye kan de owura yi de adi na wie o ebetimi adiu on se omo change wo no sister ni o lending medeni ama bi asende wo wonsa aka on se omo asesa no se omo ba bi omo de aduro enti bre bia no omo de omo ye mema nso dodo no omo di yiwo na ono oba no ono kwame ahen wo ahen be ma hwe ase eni oba na wo be ma o se sika wunya enti odwen se be ma na frɛ no ene o ka so on send sika nko be send no enko on send no mema de ye ni ehumọ bro ye hu ye mobo eye oba no nko ade ena krachi ema ne tirimu ye ne de se sabi wonya obi a oni abusua abruchire ni wasanya abruchire ni woni obi a wo Ghana ha enti no efiri sa abre yi ko no obeye boga adamfo boga papa achire kron se ne kasa ne ba kunum no papa ne wura fi no afa ne wonka me ba ne bio ne woka me wo faase yana na me kesa ono obi kasa ne wo yese wo sesa ne wo change ne kasa hwenie tikrachi tirimi ene dese menya obi o wa abrochire enti anya bia niam bi ba be simi so wo de kan na dika ho nkomo se wo de ka beba enche bia akro beba na oba na kwakosi na nan e wo ship mu wo mo fa ship ni mu anto so amame mo fa ship ni mu ne nto so mame why ship na wo de Sunday krachi no mo fa no nto so no be ne efre wo ship mu ba bi di ship mu wo ayo ship mu ni honie ship mu ba enie me pa chao na we nya movie mu ayi ni bia owura we na papa nde Sunday o no o ka kire o sa hayi wo ye de wa ha aha onu o ka so onu amu wom ona seche no o ka kire o so on de seche no papa ka kire o so onu de seche ye ogina ho yi ship mu engineer no ni ta no ka kire o ada na wo ka se bi o ye nipa boni ni nti na wo doubt no se o me kura na me gina ho wo ship yi mu no onu kura wo sha se afre me no wo se di video bi asende e wo ship ni mu no okay and obo ship ni mu nie ship ni na mpese mu hu ship ni se ship ni hu ship mu ship ni mu ni se ye hu ship enti se wa ma wani ana ho na ye ka se ne kasagu adie ye na ka se ne ma me ne mara no ne ma me ne yale no no ofiri omu wie na container ship ne emu bunti no ofiri container na ho sane down abefro boat na aba hen o so obefi anti ni nyina o video no mu ho ofre na wasi fom a wo kofie
flare me say on the free ship and insane abe free boot ono so de hu video ne bai mo fa de o free eh Jumawura afa ne bag man for share jumo obo mono monfa no nto so etiefo de mo ba so a mo ba Facebook na YouTube na obehu oba oto aso na fesi eti no krachi man trim ye ne de se wanya obi a sabre de free sabre ko na anya bi e ba be fa na kwa abuchire yenso de ehu abuchire saade a wa wonim se obi ape ye de ka ba me wo manso nka tsunami kwa America wadwuma no kra so ka ho asem se oba ho a we de okuta nsa na dwuma ande wanya nka beduru nka beba enti wo se wa mo ani ana ho a no mo bi se ya krachi die yi ene yen di su nyansa wo a wutie me no ema ebi nsa nkoto menyi ni se obi a wo abro chiri a wunnim no da ebe bo obosia saa koduru 31000 da fase ebra no de aba fase ebra no wono ntike oni obi a wo efi a obefre no anya bi akora abro chiri ho akora no obenya obi afre ni se mi wo adwuma mu di sendika efa koma me ba no firi se me ma me yare den ana se Ghana ha ekobenya obi kro bia kra na onim no enti aha na oso wo sia free shape ni mo no ha ni eni enti no oso shape na sei no mo aye awie no o ma ye awie enti se o sia free shape ni mo na che se shape na to na kwantuo so na boat na be fa no enti boat na wa huri asimo no no oba fia be fa sika no de asende no nti wo ye we no de kire o se o be kura mi free ship ni mo abafie e na boat ni de me ba no nti aha no so no o kire o de mba cho you we free so why some aka kire o say scam for all you may know no enye nipa no omo copy videos ene de yes ade no obo enti de fasima me edi hare no osane afiri ayi no mu na wako first kanaba na ayi no voice na oye ya ne twa to so won kan kire nipa kro se sika na ba be sini so be se 12 midnight enu ho de na we na da enti ade chi on be bre enti wo de we no e che na ma na hu se we si form dia are ready so enti de ye kan nyina no wona mo wani na ho e bia na wo de amfa sa akwan we so obi de fa ase me niam abedig baabi boa me we so akwa fa ase me yale boa me asem be da bi de ye bia ni enti free sa break obi fraw no one odi sa nkomo we ya no mo wani ada ho abrochire ni fra wa bo obusia baako mienu miensa enan enum wabra wunim no ensi se wunim no dia eni obetuma ka se menim no krobia so oni bi kura fra uyonko bi na mane ma miska se ni se because onim se krobia nim se onim na ansa na obi a onim no da wrong lie abezi so na ye se de yama ye ni na ho akra we de asi awie se be ya yetiefo a eni yahwefo no bibi ba o mbehunu nti na edi ho enkomo meda se emrante a edi sebe sa adwuma we no eye amanfo videos na onomofa de yesade no nti nipa dasani eya ma wani na ho awia mo nso mo the voice notes enso abreme ewa ha me ba be bobo ewo afidie so me be bo mo voice notes no na me dia mamo Mr. Buadu eno se nana ya akrobia asante ade na krachi watena ho ama asem we yato no ansa eba radio education you take FM muni size nana akrobia yada mo ase wate sani mudwumadie no mo yaha no mo ma ye ne je ho pa mo ma ye ne je ho mate money eno se Ghana krachi scam pau scam good afternoon akrobia Prince Netherlands nie me 250 euros some years ago and almost scam me o ti ya mayeni ana ho a nana sa nyoma we no eden sembeba pa se owura yi asempa no de ne ho akwa akotum nanso ebeyeye mate mo voice notes aba ni nyina no me bebo
ɛwɔ afidie yi so na kaehye ne nso sɛ ɛnawie yi yɛwɔ Ebenage Herbal ya wɔnom de Hepa Plus Pavi Plasmos no ɛde aba ɛyɛ enuro miɛnsa saa bere yi a me ne wo kasa yi deɛ sɛ woyɛ obi na sɛ wapɔmuden ensi pi ensita emfa mawo o well-being no enyina yie sɛ ye ya me ne wo kasa yi ɔhaw ɛna nipadua no ɛnam yadeɛ efiri hɔ na yadeɛ bi ɛtoa so ɛyɛ haw mu haw kɛseɛ paa o sɛ wotie me na awie yi a mana ma ɔtoɛ na bowura baabi a yɛtɔ ne aduro biara wɔ Ghana mayi mu na kasɛ opɛ Hepa Plus opɛ Pavi ɛna Plasmos sɛ nuo miɛnsan ɛna sɛ wunya bi na sɛ ononom a ɛboa ma nipadua ne gyina yi enti wɔnom a sɛbe ɔnom nsabuo mu nyɛ obi wɔ hɔ a ne nsabuo no ɛma obi nso deɛ ba a ɛma yie obi deɛ ɛma koraa obi deɛ ba nneɛma a wohunu no n'anim pɛ enti n'ano koraa ntumi nka enso meken wate wɔ haw na se o sabi obi wɔ hɔ a stroke yadeɛ bi de na to fam obi deɛ wɔ ni atenka koraa obi ayɛ mmerɛ paa nso wɔ mpam infections na titi obi emogya brusuo bi anasi kyerɛ yadeɛ bi haw onua dwene o well being ho kane na de aka nyinaa ɔde bɛka wo ho ɛyɛ Hepa Plus Pavi and Plasmos ɛne yɛde dwene yɛ well being ho asɛm wɔde ne sɛ aduro 20 Ghana wunya sister miɛnsa ne nyinaa wanya bi na waboa ama well being so agyina yi sɛ bibi nie na wonte ase opɛ sɛ wo ne yɛ cha Dr. Eben ya wono ana de aduro yaba ne no manie gye frɛ no ɛyɛ 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 o amanoni a o de afo address to saa na ma we so ma won na won fa wo de emre wate eye 0542 807 907 ba ko anu o de ye yenuanu mu ewa buruchiri onyawa no ayese me ne wo chaate eno ya buruchirefo na no om didi omo Ghana hakura nso om didi some few guys oya me pe wadamfo ono no buruchirefo nso de enkankan kura sese ye ya aburo nya san ba bedrei o se me ma me take it ka nya me ka ne boa aburuchire me ma country bi a wo so o plan se wo ba Ghana po na mi bi ato ama no se sa se mo ye America se monka nkyere me ma me take it ka nya me ka na enye ne ka ne se oba obehwe Ghana guest ne bi obehwe Ghana guest ne bi obehwe enti o hyase wo social media ti se Facebook nom ene Twitter nom TikTok ho no ne ade no aye DM nimu na afiri ho na ba WhatsApp so na mo chate na afi aye frefre oninsamanya ge ozo me picture screen ni no asende na wasa sende ti se enye ono ani nakedness o ebi obi de no aye no de asende o enti o de sende wa na wahwe o wa no aka kire o se breniska na wo waka kire nso on sende ni naked photo mfa mawo e na wa sende amawo enti breniska wa mfa amate se de wumfi na no akogina baabi ye hono mo aye te se bi apoto bibire agye ho afa no okura kosua na ode aboho ni nyina no mu video wo wa mama send me naked picture na de amawo e no maka kire o se bremiska e na o se umbremiska enti wa hwe me ho e na apese osisi mie enti ma bodua o kasa asem na wo ho pre wo yam hihyew ye o se ne ye bedane kwan be ne mfa so aye nane no o se bia feska sei bra e ho ne ya hyase aye gyegew no abrichirefo ne Ghana fo mema me se bema wa hwe ase efri tete twrenimu efri tete wa hwe ase yi oba enti ene wo ye bema hwe ye e wo ma ho wa hwe ya kwabrane okay enti Awurade fie Herbal Center Dr. Amankwa papa no odie unya ba bedru Kumase krono mbosi a Red Park ho no ehwa na Awurade fie Herbal Center ewo
na papa yi owaduro nwanwaso bi a etiremu dwuma na edie sɛ woyɛ obi a mesrɛ meka wanya hawo utim na wogye wo ho a enye a wadaro mama na moto seseye na bowura Dr. Mankwa nkyɛn ewe awurade fie heba center ho owo tiremu aduro nwanwaso bi a odidi dwuma ya sa tiremu aduro no aboa adasa bebre obi wo honom a owo nemu yade obi wo honom a owo mojabrosoo obi wo twere yade obi wo typhoid obi de ye ulcer obi de ye sisi yade obi nso ntirimu na twetwe no obi aye mre wo mpam obi nsabuo mu nye obi pa wo nso wonya na papa no ose na so ye no eye natural bibia ye natural ba bia tokro da wo ni padua no mu bia na duro bewura ma ye yie enti sa wote ho na se wutie mi a fa hye ne nso se wo yade etete wo a wo de anante a enko no wo de beba Dr. Mankwa nkyɛn amana boa wo ne number eye 0241 09 3915 and 0549 206633 Abapamo your biggest online shop adofo se se dia haya na edi dwa wo bro nya be ka ho aye den papa enti e basa ye nkodwom ye nkokrom ka no kra wofo a efa ne sope na wo ma je wo beduru krom ba ko sika ya je fru nsam na nya asam ketwa we no de ye setena wo fie na didwa kwa be so wo phone na ekuta no se ye Android phone a anase eye iPhone a odi ekọ Google Play Store anabra App Store na be download this app yi Abapamo so wo download di Abapamo app ni wi a odi ewuram na hwe ani so ade onua de wa wo foka be kromo abeto no ubetumi a oda na yen ya fa sa stress ne de ato ye ho so ye ne aye de bebrew e wo ba bi a wo bia na emom oda ubetua ka price ne wo ho utua ka wie ya ye de wade ebrew de na wo hia ye wo TV ye wo phones no tap bia wo hia bia ye ton bi ye wo laptops tap bia wo pe fine tap bia wo pe air condition tap bia enuoma ye use wo kitchen enuoma ye di nua na ye entade nom ne de keke ka ho no ni nyina no benya bi e wa Abapamo onua da sani a wutie mie se wo de no phone ni ntumi download ye app no de a gie number yi frɛ ka de wo pe ye mo ne bo nkyerɛw tuaka ne yemfa wa de mrɛw saa ne yi adwuma ye number no eye 059 338 6133 and 059 339 1848 ye ka mema de ema ne nso unim de na no nso omdidi wo mo onya ya wo de foreign number wo ne ye de afrew oya o eyamfom so ebi nso wo ho social media no chate na waye no o me wa bruchire ebi a me wo US Canada me wo UK manu bi mu enom ne de keke ka ho no o makeka ne saa no waye o me kura me baga no na me ba be ware oh make us ebi again no onware ebi kura no obi na wo ho ba once a wate se ye boga na eba no ade we yo ho ani bre o ye de be diu sese ya boga na eba ntina wa hye to so oh me ba kura me de nioma sese na eba den ebi a mabedu no akasa a kire ye aduane simi wa amanfo tumi bobesia ye aduane mu aduane oh me kaya me de ba be develop for to say mini physical city wo me ho ni nyina wo makansum me bank nso chese bia mba bedru kumase ana se nkran ana ba bia wo no no abo enti ene ma Mercedes enti fitani no ahyada ma no obi akasa maame ne ka na ode ba na ye ka papa ade se ni na me kan say ye de bia ye nti wo ka ho wo so de afa ne ye de be ye e bia na me ka kire no o ka ne sa enti ene ye behia say ye de we ye say be keka bom no na bi etwam 1000 ko 2000 no akope se o boy dey ba wa ya aduane asi ho na ade asende o ya omtum ka kiro police fu abeche me de me ka na ko bo police barrier ma police fu achesi me ka no ya beche me wokwan so o de ne inspector ne kran kasa o de hello maame your offense say dia ba bi aduro ne ye de ne ko uzu nim se boy wuntia no oba entia ne ya mamre na ye nya no ne ye ka na wase no nkoye maye eno nso ya another trick you na ge na ko pebosia no de asende afa wo hu se wajeje wa apema na wa pen trofo free twachire wa dogo ube wurewure ma aduedue mu no obekọ na boys no prison omo di dem no bebre adwuma a omo yere no
Nano akwa bi ba wa ma metena no ma meka sase mu ya mfa nkyere ye afidie ya so boys no mu gumu prisons no enti na prison for no wo mu se wo yusu phone ano o mani abre no di o mo de phone so a wo mu nya yam ebitumi de pompe hye wo mo to na di wuram di o mo de guma o mo ya no enti sika yes kami bebre wo beka kire se no so no no so ye dididie wo ho sa no beka de a kire wo yami ani na ho na to de bia breaches ye breachi nioma bebre wo ye secret ni mo but ya na nipa ne mpanyimfo bi no ani nkoso ti ya na de nsempi na eba ya na de nsempi na eba but we out there ma me na Dr. Dawood nso ase papa no wo ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni wom no saa dan no amu ana sese ye ya me ne wo ka sei Dr. Dawood odini dwuma na wie ya me ne wo ka sei mana moto frise papa no na se wo ye bema na se wa ye mre pa wo mpamu a papa no na ema waduro ama obema no asan asoro ye gina so bio se wo ye oba na wa pa wunya papa no na ye hwehwemu ahu adekode ye kofa de enti a wuntumi nwo no eba ye no ama wo ho aduro ama wonso wanya akwada no bidi ato na so papa no na wo ye obi a sikire yade e hawo mojabro so hawo se yakofa stroke yade e de abrew wo ye obi a hepatitis B ana enamu yade na etete wo enamu yade de papa ne ye expert oni madwuma papa wo ye obi a ulcer na hawo ojonso semu nkoye wanya hawo prostate mu ana be ma otumi ni obada hunsu ontumi nyem no koko yade yi atete wache ni padua mu yawo ene ahotutuo na hawo ene Dr. Dawood nhia ewo ejeso krapa Dawood Herbal Hospital ho na papa no obeboa opa je Dr. Dawood no ankasa number nene nkasa eye 0244 886437 ena 0201 681 717 adofoni adehye monso mode mo adwenkyere bi aba ma memfa ofa edikan me hoye nyame adom me de ni mafo ni kasa fi egbo akwase pase okay mafo me ti o ana kro bia Ghana yi na oka no omazan no because me ebi atomeda let me friends also feed the same place on ma omo number 85 retailers ndi okacha me say wakojo mi wa short ndi opemwa ana me say 10 this edema no eche mo man o sa frame guys on na ya le serious point on na koto hospital ndi omu hia sika ana me ka change say o pesika de ya o ma me ni nye video call na mi hu no akwara ka tell me say video call ni e be chapa hana okate call no if you on frame you so an frame bi ntina na kro bia me so akwa no mazan no busia from pacho good afternoon besumiti asembe badabi jumadie no me frame Vanderpool if we barekese me kase free barekese mine ne de na asem no ye mobo but e wasn't ko man ni da ho sisi no mo boys na o maba ni nyina no saa no mu nyina subantie ono ko ye lucky si ama na akwaji loan because bibiri ho no ma utiti free bibiri ho a o mo gigi loan kra saa akwade ka o loan bank yeah nana Gloria good afternoon ta cho kama pesa mo bisa na se okoji sika na wana namfo no ho a aya o ka cho mo so de sika na koyede ana na mpesa kama bisa na mama okay yate pa Rauf asante good afternoon my friend junior make say free ko mo ase okay azan ana o mazan papa no I think no ya kura na meet program bisa my biso de ne dia basa o say nipa ne kase free nipa na o ye na zanu free asimfosu tie ya de a ekoso asimfosu fo no minim adokro de bia ba sa kesu be si a mo say asimfosu ti asimfosu fo no o say ye hwe de ekoso nana Klobia asembe badabi good afternoon FM Mr. Henry Mikasa free fiase na Klobia in fact krat nani ana ho kra nani ana ho ade manso no enti
MTN phone send you a message and I will drink a message. Mama Buno. Oh, who are mobile be and to uncle munching into Santo Crobbe, where the church, Munuma Juma for your Mama Juma, where the firm Samuel Macasafricas. But I crash in Nancasa Nassim can Sisu. But where the Azafona Azano. I don't know Casan is same no a pure and Sisu my. But I say in any Busan say how many times now seen this cano? Also 6 times. I know Sam Busel say. And that was saying, and I know, and now say 3 days. I know, Busan say, Tama, Musen is come out, Niba, so you say 1 week. Until you say 3 days now, I know, Mouse in its country 3 times, says Quampon, I say. Santa Croben, I send Bill and Sisu, and I will there, Azafon and Azano. Aja, Mira, Hunde. Omazan Papano. Machine or more translated voice and I did this and was a same. Fetch me say, me did word this album. Yamen come on it. I'm one and one of my friends. Macrobia. Good afternoon. IGP, no Macrobia, Casafri, Sophia. Macrobia. I have a series. You know. Now, when we cry, many HRT, sir, is a Kumusino. Let me HRT, Chilena was shot, so was requested is sky. Every minute, and the war. Now, make a change, Mecrano. May I look at the G. Crammy, Piscacra, Etia, Nebeka, Minas Canada, HI, it's no more of a woman. And one of my friends who are Fabi, Acrobia. Juma, I don't know what you didn't know how many other now. Pound will be a Mr. Acrobia, Mitchell, my friend video call to Mitchell, my friend video call a woman in Sabia or Noah on fat that a dranopa. Now we're framing on my call me, phone to baby, a Azano Mazano and Acrobia. A picture, a picture, maybe they're quite a different or baby cross on a bed, a better or baby with Gina Porsche car. Now, or better. Nana Acrobia. Moha, we didn't have a part of Mohoye. Mediane, Kwame Watting, make us a free as one say. Now, I was always close to the crown and I'm freedom, according to Chinedi. I'm the Casa, according to the Casa from Freedom said, I said, oh, yeah, Papa Penny, in them room 30,000. I may be sad also. And just get to our Quania Chinedi. Miss Madrid said, the way to my car. Yo, take FM. Good afternoon. Abranti pa they say we are 21st century we are cool anymore. Said in Crawford Fast into ordinary day. And I say machine which is so year run crown and crown on correct on where galamsey boy. When three much some machine will be or trim and mudo. Until we mobile am fat. Fine. Some back can be a family answer. By the among passing from can we the Yansan be any nothing. Crobby and Patch or Mechia wone, what tea funina. Media dobia, make us a free Santasi. Papaya or Mabuni, me say anopaya me woho, and I will be frame, me be frame me I. Obano headmaster yina. Ghana education, service, the books be, abba. Now bet your 100 cities. And I'm Mrs. Let your 100 cities wo. Na me man omo ye 3 ai nti e be 300 cities nti sa no me de number ne beba na why send esi so and I see you nti se wa ma wa adwen anye faster da bia ye bebu se wo me mo ye so se me ba on kafra. Okay. Yate we your fedi kind na mabo e di akere mo no menya ade mo premier mabobia enti mabo fedi kan ye wie your fe to so mi no nso no mebo sign de amamo but unim sa we ye betumi attract you but me ya na de ha me na hye me say possibetumi aye adwuma wo pa possibetumi aye adwuma pa na neoma bia ye de ye kantankro so sem no
ɛno na ya na ehunehuna adasa ɛma nsɛm bi sei no ontumi ni akyire ɔde wɔma mu use iPhone ne ade so ɔma akora tumi sɛ phone obi fa na yera ɔmo tumi track hu sɛ phone no baabi a last call baabi a yɛduru yɛ anaasɛ baabi a phone ne kora nam obi tumi track ya kɔkɔto so sɛ me phone no jataba de aba otek ha tumi ba ha ɛbɛhwɛ tumi lidi akɔ deɛ bɛn no nyinaa tumi lidi kɔ dan yɛ hyɛ mu the phone no ho device no ho ɛyɛ paa ebitumi ɛde yɛnya yɛ nneɛma pii but akwadwo nti ɛbɛka ne sɛ yɛ long process na wa wode wasɛm kɔ ne aka kyerɛw sɛ wode ɛnyɛ hwee we bogu kɔbre na ya ɛnyɛ yi yɛkyibi but sɛ duru baabi a yɛ critical na bi a wopɛ biribi afiri baabi de ayɛ biribi no wo mɔde mu a wabɔ ade akɔduru baabi no wobɛduru baabi na wakɔhyia wo bi paa saa nipa no kɔno nso little effort ɔde bɛka wo deɛ ne ho no bɛtumi ame akye nipa no nana yɛnya nipa no ama no adwen mu ana hɔ yisi akwadworɔ ɛno na ɛku yɛn sɛ yɛhu sɛ wɔde Janet Kumsen yɛhu asenfo so no a ɔka no deɛ ɛnyɛ nokorɛ they are just using nkuro binom din de yɛ nneɔma binom but saa deɛ wei woyɛ bɛrima na wotie mi a hyɛ ne nsuo me sɛ woyɛ bɛrima a wahwe aseɛ ne wɔ baa ti si yɛ pɛw ne yɛbɛnya wo ntɛm a ɛbaa yɛ nyɛ ɔbaa ne yɛde trakeyɛ nyɛ 300 and something as a 400 and something million yɛnyi mfiri ne wɔnkɔɛ baako yɛ ɔde baa yɛ 400 and something nti wodeɛ kakra yi kora program wɔ yɛ so mienu asɛ miɛnsa pɛ ɔmo de aba yi almost 1 billion almost 1 billion ne nyinaa yɛ maa yɛde fa maa so ti die nti na woyɛ bɛrima a wɔnyɛ binom yɛnka so ɛmɛ binom suro ɔbaa n'anyini kyɛ maame oyɛ w'anim ayi kora mba ho maka na me maame nyɛ ɔbaa hwɛ oyɛ mba kora na ayɛ ɔbaa mɛka kyerɛ bɛrima sɛ suro yere ɛyɛ mea me babaa nso mɛsan atufo wɔ ho wode ɔbaa yɛ investigation a enti sɛ ɔbaa wodede di animu sɛ yɛmfa mbu obi a wobɛbu ne ntɛntɛm wobɛbu no so easy enti ma no a yɛde wɔma bua sika boys agye no na scam ya na first ya Skype die wɔ so a na ɔmo de di aborɔfo bebrebe yi nyɛ ma na no ɔmo di ɔmo yɛ saka waba ya na gyina so saa tam a ɔmo de computer nyɛ ne mre die na obi ka so yɛ saka wa ɔboa no wakwame akotwitwa ne nam ɔde nneɔma agyegeege wasisisi nneɔma adware ɛno no yɛ rituals na ɔmo yɛ o yɛ sikaduru ankasa sɛ nneɔmo ka sɛ saka wa no timen ka sɛ me ba yɛ saka wa yɛ computer obua ɔboa oyɛ sikaduru ankasa ɛnyɛ saa tam ne bio na saa bre ne nyina akora ɛnyɛ ma ɛna no ɔmo yusu ɔmo momma moni na hɔ na sɛ youth na aba no sabe ɛyɛ sika adwemfi ɛmfa ho sɛ wobɛkom kura no ɔno ani twotwomtwo ɛbɛn no ne nyɔnko ne nnua bi ne dɔfo bi ɔbɛn no ne kɔyi mu ma nkɔɔfoɔ bi ne yɛde yɛ ne saa me bra bi a yɛdo akɔdi aburukyire ho nkɔmmɔ no odie onya aburukyire ɔbɛkɔ enti yɛbɛtumi afa saa kwa ne so ɛhyɛ no ka so nkɔpɛ mra ɔbɛkɔ akɔpa aba wobɛhu a no ɔde akɔyɛ ne yɛde akɔyi no hwɛ esi maame ubrenie wadama mayɛ time nkɔmɔpa na yɛntio medase etiefo ene adofo Time Herbal Center emre enie time with time emre ene mre ebreni onipa bi ahia mre emre ene edidi dwuma twedi ampo ya adom ema de pa bi chi de mre ene sɔre ye de mre ene didi ye de mre ena ebepon adwuma asomi bisa o se wo mre apomuden no etesei won se dwuma dia eda yenim no esom eno nti wo hia hoden ena wo de akoto aba wanya hoden a wo de wo pe ewe
ɛno nti ɛwɔ sɛ wonya ahoɔden na wode akɔdi wo dwuma ɛno nti na Time Herbal Center yaba sɛ yɛne wo ba bɛtwetwe wapɔmuden ho nkɔmmɔ ɛsiane sɛ wapɔmuden ɛso wɔ mfasoɔ wapɔmuden ho ahia yɛ wo nso mo wapɔmuden nsombɔ ɛma wo Time Herbal Center yɛsom ɔman yi akyɛ na yɛgu so ɛsom ɔman yi ɛsiane sɛ da ne da yɛnnuro no yɛhyɛ mu kena yɛnyi bi mfirim na mmom yɛde bi ɛka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ ada ne da ɛduro wei no adanseɛ ɛbɛba ho mepatwɛ sɛ wopɛ Time Herbal Center yɛnnuro no ɛho a yɛduro no yɛ Time Herbal Mixture ne foforɔ kora yɛ Time HH Herbal Mixture nasa ne capsules na wopɛ bi atɔ a wokɔ pharmacy shop chemical shop ɛna herbal shop a wobɛnya Time nnuro no bibia atɔ Nia wapen dodo etun so. Emfa nani enchom LKNG asuyeye Imrom Abidjan House. Afi aton sunsun Monaco Junction. Okwa ubenya Time enroni bibia etu ato. Me patro shene so me se enenro no adoson. Enu ntisa wokɔ ne eka se. Time Herbal Mixture duro no asa. Time HH Herbal Mixture nasa ne capsules duro no asa. Empo Time nuro no asa. Nemom eduro foforo ma eye adwuma te se Time amedofo pamento isan se. Enye danta ene danta. Danta ne de sika kokɔ ebo ano. Danta ne de sika puduro ebo ano. Enu ti enye eduro bia ne eduro. Se okɔ ne ka cho se Time eduro no asa to so kɔ na benya bi ato. Yentinsi kwan ni mo nemom je doctor number no. So wadwen ebe ya wontanta anase bibi beche wadwen so ubenya nka obebusa question mepese obefre doctor no agi nchemu abru mi die eso mepese obefre doctor no obisa question ye number ne 0244 417 669 0244 417 669 kai se edino eye TIME eye Time Herbal Mixture Time HH Herbal Mixture nasa ne capsules yan chance every Time Herbal Mixture eso o se afi malaria fever bia ISD ba ewo mu ne ebetu akọ wonum na ato e na wontumi enidie merofo pani padua ne hia aduane o ni padua na ho odin enyina egine aduane so obi won mo so wi anopa na so opani koko bi edi a na anye ne bepem sabre no onidi eba ne sana ni padua no ayemre na ni subire so de ne ho agemu no aye boho untimi endi udwuma eye esanse wo ni padua na wo se o ma na aduane edi no wo yi wani edi amano wo di ni padua no abro na wo san so eto yade foforo de ama oni padua no wo di ayam kro eba yam eso merofo sabre so se wo se udidi a empu se wontimi ni ne opekra no ade kuma bi anom efagu ni padua nim di fako ni padua nim se de be yefo no be kana no atum na ni padua no so benya anwoden eni ni padua no abro esanse se wonum eto a eduro Time Herbal Mixture ho ma wo se wonum a eboate wonum ede ema wo ema wonum eda ho na wenyina malaria nhyehyeye malaria ensa no sa abo tontom eka no de parasite ko ni padua ni mu a wonya malaria sunsun so boni ni bi ene se wonum beto a wontumi enidie merofo pa eduro American fo ede ama wo na ate wonum na wonum ada honom eye eduro efre ne Time Herbal Mixture eye TIME ena sa wutisi abonte na obusa se o pedro papa etu malaria sia se ni pedro a emu ngwotwe beka cho se ye Time Herbal Mixture na mienu no omo ye kotofoforo o ma bansuo mu merofo se wutie mi a edro ba ko pe malaria entimi nyina no eye Time Herbal Mixture malaria eye abontontom ene kawa ode parasite bi ma oni padua no na sa parasite ne ko ni padua ne mu a na akodi oni padua no abro na abontontom so waka ode parasite ma oni padua no ye oba o enu ntina make cho se e ma de abode asase ne di nsamone yedi amabia ka abontontom ba ne ka wode parasite ne ma oni padua deadly disease yade a ekum yade ekodi ewo malaria me pacho se wutie me malaria ekum nipa malaria besi oni padua no musada ko opportunity a obewie no awie konfo noche anasa hospital yesi edru level bi malaria ewo level bi a edru ase awrade amamu a me pacho beto nkwa na so enso so malaria so oni padua ni mu yade ba ko eba so a ensunsan so ye bebre wonu mutuntumi enidi eja wutipaye woni so ebriu awodo na eso edo wo so wi anopa ho eden so be kakra no aye boho wo peja ho a empeja medofo yade na no eden emo wonani eden nemum edro ba ko pene ko ni padua ni mu a ebetimi atwe malaria parasite nyina free ni padua ni mu edro no aye Time Herbal Mixture aye TIME aye Time Herbal Mixture kanene se na nanom benya nwode a na ye dudo
malaria eye dudo fever eye dudo oba pem for sabi kra benya hoden be wo a eye dudo wo sori anopa wo yade wo nyade o benum dudo ni bi wo twitwi wo si anu afa obonsu anase ukuruwa ni wakobochi ane so akwa bi anomo dane no mu tin fifi no mo dwonso na yade na apie free ni paduanim no enu ntina ahoden e wo ho ene ye je haba mana to yechi na yade amanta ye wo kwam yade ato abakire ye e wo kwam ye je ho a enye nanso mpanyifo bu baby e desa babuo nyina ose ache ne mu ye besa so ayeye na sankofo wo ye nchi doctor wasua de na woni mu de akeke no bna haba manu hini abomu na yede aye time herbal mixture enu ntisa wonom edro we ya eboa siesie ni padua no etwe malaria fever bia fi ni padua no emu e ma onya ofa hodie yade eye o obi benya wa na efi yare ama me ni wanso nyina efi yare enu ntisa malaria e ka wato hono ma wo so malaria no egu bronya ne ye kodie no ya sase enu ti ema yade enka won hye me pacho wo so yare no egu edro wunya eye time herbal mixture obi se me de ye honam ya o me de ye ni subre me ye gya ho adwuma me nante awiemu egya ho adwuma ne awiemu nante ya yepe esanse ni nyina ayade ano oden ese wede na de chimato ba omoja no omoja eso timete wonya malaria so etimire chimato ba omoja mu ma omoja eso te enu ntina se wonya malaria na akọ hospital ya ma malaria dure ne de moja dura tato nanso we die ayese wafa boba ba ko na de akọ onyina dua so otu aikum no ma bebre edro time eba mixture so wono ma etu malaria parasite no ase no na sanso ma omoja no aba normal medofo emeni subre entu wonhwe wo ye gya ho adwuma adura wonya time herbal mixture wonante awiam adura wonya time herbal mixture wo yo babo so me su bia wonya wo menses enu nti wo behia se da ne da wo be no nom time herbal mixture se de be ya omoja su fi na se moja na epie ba bonten no wo betimi a replace no oba enye hoya ena moja nti ma me papa me pacho bronya na eba no se wo so ma me so mo bojo ma me wodwe wa se wodwe odofo ho dia ene adwa na wo bedie no to time herbal mixture etum se me dofo pa me popom de mapa me pon kwatenten a twedi ampode bedom wo nanso wodi tumi awura haba mamu se ye nonom na nya woden eno nti time herbal mixture enom na nya woden sanso gi doctor number no ne free doctor ene doctor ntwetwe nkomo bisa question na ginche mu obru medie eso me pesa obefre na pomde ehu ehia ye number ne 0244 417 669 0244 417 669 kaise edini ye time medase medofo pasa wotie mi a edura na jo nipa hia homegie ye sori anopa bepem anwumra ye di akonia basa de ebedie nti ye pre ye fa ye pem ye tia wo ofro ka wo bepre ene se de nipa si abu afaso ewo krom obepempem obeba kodu fie na wo bre otowo so wontumi enna woni nyina ye ko opre kwoto na opre akoto ha eba ne sa de a chia wa wonya ne so wontia po woni padua ne ensisi so ye ni padua ne hia homegie abra wadan so ni padua ne ko na emu enu ti ena wo mfaso de mani padua no ena wo mfaso ti na twedi ampode da ba ma no obo wo ba nti na me ma nti obas na mo nti ma ase da isanse ye boye na moda ena ho hia emani padua no onipa bi hia se woda na ni padua ne ko na ho megiem enu nti da me bre no aso ma becha wo mre me so me de mre na ye adwuma me de mre na bo me bra enu nti so mre nim na fa bo wo bra so mre nim na opom de ensipi na ensita edro no aye time herbal mixture je doctor number ne free doctor bisa question na ginche mu abru medie eso ya asam ne yefo menye ne tiefo arakwa ya number ne 0244 417 669 0244 417 669 kaise edini ye time dasene yebeshia Monica sa arofo ye call time herbal na enepa ene edupa odiaba ehun komo eni akodie yi awia yi sane ye wote ye no wate de ye enu nti ya asem no yefo ne yefo ne se ututu anamo na wakope time herbal mixture no bi na ono no mo a ebeboa o ama enipadua no
ejina brane ene day ena wiai Volta Drill Limited eno no eye adwumakuo a ensuo ena yetuo ena wiai wutie mi se uhia nsuo ewo ufie wadwumam wukuro ni mu ana ensuo adwuma na ayo enti yemetu bi mawo yen ni edwa abuom kwa asase ayase twinsupa edema adasa enti se wutie mi na yensu papa nkoa na wuhia de a de obetumi atu nsuo no boho drill no obetumi aye no aye ni yie ede amawo eye Volta Drill for onmu ni madwuma pa se wakofa nkwanchenfo bi na se problem enso aba unsuo ne ho a frɛ yɛn yɛbɛba besiesie no kama pa de ama wate kumasi ahodo da ba ha ya ne main office ne wo ye no manie eno ne hia gye frɛ yɛn na ba bi a wo bia no ye mra ma yi wadwuma ye wanimdifo abi won sutuo ho ene ye san wo mfidi a ye de ye adwuma ye no ma ye 0244 299520 0244 299520 ena 0266 43 2210 eye Volta Drill for your number ni fresa number we say ya na ye ne won kase na de won tiase no ye nchirichiri mu nso emfama wo ena wiai awodadie mu nchia enkoma wo happy birthday to you Gifty Jan Gifty uye teacher ni ewo Kotei RC Primary B School mu na ene day eye wawoda o headmaster Ken Bedi Ako ene adwumayefo a one won mu ye adwuma ni nyina se ene ye wawoda yi osre nyankopon ni nhira na ho bambo ene ni nimde se ntonkoso anka happy birthday to you Gifty ene midima for Herbal Clinic so Dr. Time da so kumasi abu akwa agogo ene odi ni dwuma na ene wiei waso yade awode akone na mode akochinchiri na hoto ama no baabi a wo beba benyu ahoto eye midima for Herbal Clinic Dr. Time da so nchen aha no eye wahoto fie brana beje wahoto kwai eye hepatitis A B and C stroke nyodwe yade wenya kidney mu hawa na waye mrempam infections mu bi no akonya yade wo mu sabi wo low sperm count wenya hawa prostate mu nti Johnson se mu nkoye obi peba wonya bi nti yeso yebunini edro wo howate nipadua mu yawo ana wo pressure baabi ene na mo a wo mpe hernia stomach ulcer fibroid diabetes sabi won sabuo mu enye ni nyina no wo de anenam ane usika de bi ko ane brana papa ne mfa time onto yade ne so ma wo kumase ebua kwa agogo ene ye wo ye number ye 0244 774282 ena 0245 616336 we are Latus Enterprise ye wo kumase adum aseda house kwa ne so ehwa ne yedi eduma na wutie me na wiei makai exhaust pipe weather champion my Amos Spencer or say airport runabout na mbutu di medwuma and Amos Spencer a very good afternoon to you enti Latus Enterprise and so edum aseda house kwa ne so and won munsu butu di won dwuma what you say na wo penioma odane a wasie no wo de beye ho adwuma se beye da no betrem te se de wotimu amano ne enso wasi no Ghana ha eye ne pa wo de beye da ne ho adwuma na wo konya sa ne pe we hen eye Latus Enterprise ye ne ema modern quality and affordable neoma ebi te se PVC pipes bent and fittings Turkish doors paint chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs normal bad boot ni nyina no benya bi wa ya ha afi wo pe bathroom wares bi te se telephone shower set complete shower bathtubs jacuzzi open basins open shower glass corner bath with panel toilet roll holder and water closet mirror and water heater ni nyina you bi wa ye ton pumping machine ebe ye dwuma mo afebɔ enseda Latus Enterprise your number is 0242 61 6585 0242 61 6585 na Faith Homeopathic Clinic and now we are prophetess Dr. Mrs. Elizabeth Faith only penny pa what that Faith Homeopathic Clinic ano a very good afternoon to you
yankopɔn hyira no adwuma yɛfoɔ ɛne mo adwuma pa ne mo adwuma den a mobɔ mo na mo din fidie free India ba mo mfiti preko pemfa duro nkanipa kyesa mo ayɛ nhwehwɛmu mo hunu yade ne kofa bai enuro nketenketefo no Faith Homeopathic Clinic ɛyɛmoa hwɛ uyo obi a nipadua ne nam yaw pɛ mu a yɛnam physiotherapy acupuncture ne massage kwa so ɛbɛkɔ yɛyɛ detox die yɛ nom yɛ home yɛ twe nneɔma wura yɛ mu bra ne yɛntwe saa fii no empie ma wo stroke nodua yade yɛde wato fam ɛmmerɛ yɛ wɔ mpɛmasi kyerɛ yade arthritis sasabro ani ho haw ɛne nemu yade a wakɔteɛ nyinaa no ɔsa no Faith Homeopathic Clinic wɔ hɔ nko adeɛ ɛbɛkɔ ahenema kɔkɔben ne yɛwɔ yɛ Benjo Mass Company no 18 mu junction ne so yɛ number yɛ 0244 58 3859 ɛna 0275 96 9414 short commercial break me basisia owura bra dabia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom aja sante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye bi koko sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve ama intinimdia wo adepam ne semna yemu se obi wankasa wujuma enka emmoa hwe ewo economy we mu MPP abaye ne timudi a waso ato agu yensu sei media mempese to bekumi ansa na mebra so hwe won wasema making bet kakra medie ti ayateme no ne kwa me eka ne de ye no ano no mema mekora mentumi nsende ne skama ne mfa nto edro esai 11 na no oluma ke ya woto ya wakase mi nkoyi wo port emfa be ubei eto am twia wo port wo no COVID-19 nyina aka ho mekora de enye me wanwa se otrofo na okase obeyi free taxation de akọ production no eme wode to ekum ye wo mamu san me de maye madwen dada se afi joma ama ne NDC na metoma ba ma wo esane se me wogidie woni mu ne bohye nyina mu o se enyuma nkuma wo beyi VAT free wo so yenya afa ne ye bi enyuma te se me de se enfie mienu edi nkan no ye ntua to o se 11 ne betting tax ne nwisie to nyina wo beyi free wo ma ye komu ahan meje joma ha ma samudi esane se wa ye bida chale kojo wani na wo afi ensakra mena so to abama nsakra papa to abama John Mahama NDC se de Dr. Foku wa woso no ho ampa e ba se edi nubrenua hini esa yare dia doctor e dia hagini dia ampa pa o no bruwa na dia na eje wakasa kasa ofa kwanku mese se de wo hia wo bi na wato nsam ntentan ono mu jot we anase obi a woda no wodidi wonam obi a woda no obi na beda ho enam a mesra wo ya kan fu Dr. Foku Herbal Clinic fama no na Dr. Foku dia wo na beka no wasem a kire me papa de se enim dadaada obi a pesa esichire anase syphilis gonorrhea awo ho sem kura ye dna ye se onde de yakan yam kota papa yi ebe yen tenten ma ne saka ne de kura wofa asem nwanwa me ko hu ye Dr. Foku aso ye ne se ma mi bi a woda hwimu aye de na ba na wanya stroke Dr. Foku akofa emu ba bi aba wonante so a ma mi na asori agina ho a wonante a wokore obi a ne to asintini ye ne ya ne kotodwe ana afenso obi a ne sisi de Dr. Foku boy se wa menante so bi a wonu a ne pese woda dem ene se sika de ye ntimi nko ho sika kase o fa jaye na Dr. Foku enim ne da
adane de sika bi ekura wo bia wo de kwa doctor be hyew no amma won eduro na se kura de ose okuta Ghana card a uba ayaresa bia ho no mu a eka bia obebo bia Ghana card no be fam fa na won so atuafa na won pewe na opede ne mo twa me na me nkofrefra yarefo nyina mra firi se ye ntena se ema yade enkuye bra Dr. Fokue won o fa twen na wo kono bi bisa ne number wo de ama no 0242155935 ene kai se Dr. Fokue wo pachi number 1 wo fro kai wo so be se wo chana mo bridge ne so ho no mo a wo ye adwuma firi kwasiada e de kopim fiada Anche di sika koko be ye form ha nyina kumase nyina se on beka se ye nye hwe. Hey, enti asante masina pan asese. Wo sre akane mampani mahama. So won hwenya akwan ne ye no. Emuaya ode ma asante manie. Wo sese wo de sika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya asante ma fe na ye wani so. Enu ntina wa mampuntu nyuma se fata ma asante memu. Ende yi wo hwe asante memu a aban ayi akwan bebre. De tintine no abru 2000 kilometers. Enye nonko wo ba asante memu a aban dwumade so mpo a watu di agenda 111 no. Ayarsabia edunsia na wo ye ho adwuma. Na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma. Hwe Kumasi International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebre. Hwe so na to ababo ho ban. To abama number 1. To maba omia. Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene wu bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo hu blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a nyenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL Nenchepe Osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yani. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asemba badabi. Yeah, na Krobia. We dey mama ha, we no mpanyinfo. We dey ma se dey bia ya mo kire enema se. But akra no kra ba ko pe o. Ghana dey bia ikuzo ye ebu nkrofo, mutufo. Dey bia mutufo. So na asisi nkrofo we mo so no mu go so omo sesa omo strategy omo dey ebu nkrofo. Me say ye ka ketu bi yam say na otwi etwa mu ye. Nka omo ye dey agree me. Mama eni na ho ketu bi because nipa the US number na dey chatting me. US business number. Amede me ni di nkomo yo ba me ni di nkomo na me friend no. Se me my friend video call. Me friend video call a na wa project video ndi ama oba broni oba video ti say television so na one me ma me show oba no e wo television so. See a strategy omo ye no no. Abe mo ho a wasene laptops ne Apple phone eni ade say opeso on family me. Na eba be si na agent bi so Ghana ntimi family location ni ade enfa ma no. E ho na me man chat ni bi. Me one of na Ghana na ma frame me. Me fire also eno asemesi ya we na chat o US no. Also asene o gadget bi na this o kutua fee we. Utua BBC, utua say. Nebla beji o Kumasi. No be say am say we na so me wo bo ase. Because na ndu more than 2 minutes no man say frame me. So ni man say one man meje a ene ye be san return back o. E wa na me say eni man no sisi akasa na hia me say gadget ne me mfa nye hwe so don be no omo mfa nye. Na ya ade a ekoso. Ya ade ekoso pa. Sisi a strategy omo use no. Omo de aboche na ma chat o de a woni so we de genim. Nti we de be sre odo ye be sre omugu so mu bu ye but mo maye ni na ho
Korbia, Nana Pacho, good afternoon. Now, hoye. You know, be my assay media, said your kind, I scam. So, Uti Papa ne Casa no cra. Uti Papa ne Casa cra, Tipe, Casa cra, chese, a fake. Papa san and say, no, baby. Go for me, number be. I am a 3 time. I'm chat to a Bacocra or chat him, some is any picture man. And I'm sure that the picture be sent to be seen any Pacona chat to me be to 1 man must send those so no picture man. So no picture manua, nor ya scam into Papanamin sure money Mojuma Moye. Nagana for you, say who ye as I say, sad we are those who are may you have a macafrawati. But Sebi, never think our day, I drink a cry, it's on, and a fry. Ate, out of 4, I don't know. Na ena ya Bolivia Enterprise for Yankopon in Shamo. Mona mo the Future Life Smart Foods no esa yade. Nei se wutie me na wo pe aduane a esa ye aduro ana enuo na hodinu ahyebu matontwoma. Ye Future Life Smart Foods. Yawo vitamins ni minerals aduonum yansa ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ya ahodinuo mapa ewa nuane mu na yede de eka ne se be kire wo yade a etiti wo mu kire ye na ye ma wo ye nuane a eye nuo mapa ebi ne ntu yade na se Kumasi Sofolai alignment ye ne multi home eni die animhwe frɛ yen wo 0246 01 0150 and 0242 87 8090 3P garlic mixture nenso eye aduro na aduro wei se wunya bi na se wono nomo a Piwak Natural Health for na diaba obi ohwa all the time feel very weak with nipadua mu obi ohwa na ne honam duan ba bi woso obi nso ohwa ya no ayemre pa wo ye no hwie nyeye ebi ya your blood pressure wo ba bi ene nam no enye obi nso ohwa ne cholesterol no egosoro pa ni immune system na ye weak na pone na poso nyina ye de ya otumi honho no enye duabo onua pe 3P garlic mixture nasra de tamua esisi ntini mu no enyiyim free ho na nya ho